and then so the Badwan TV Badwan Health Tips so said na watch you wudi mu dada no yem komo no efa nhihye ho me say yewura bosome we ede ko December mu no bronya na mu ni ede ye nso hye obenu a weda no mu ye nwunu a ni nyina so utie de no obobbo ne ma hodo ede hihye ba no a me no mienu nyina ye betumi akwakotom a ye ni na ye ho so ntimi so nkomo ye ntie ni ye endpoint will be particular like member no prostate no brana be checking free on your she yare wo mu dia then you also a pedro edema ward endpoint number 0244867068 infections and so hawa oba ko endpoint ho a obebi yamo akwa bebi da se na what you boy empa na wo topic ne dia na mu doso ntia no a wo bo ne ma den hyehye beba ma yenhwe sai na esiba na ban so kwan be na ebefa so aboye ho bai yo efia me da se etiefo so me da mase bebre sanya mo hweye no na uso ka kire wunua se ono so hwe Adom TV na ombo ne ho ban emfi ehyehye emu ene de ekoso ni nyina na obi so nka kire obi na sanya obi a behwe sanya bronya ebe obi a bebo ne ho ban de edika me pese me fa ensuo hye anase bibia ensuo ewom se hyehyewa dia wo beye okay bibia ensuo mu bia se hyehyewa ana ehwiegu ho a de edikan a esese woye eni se ubepe pipe ensuo menkofa ensuo a ehye fridge mu okay ensuo a eyenwu na saa ensuo eyenwu no hwiegu nipa ko na wahye no ho se ye wo ankasa na bia ye wonsa fa wonsa hye pipe na se ana mo bi hwiengu wo so ana wankasa hwiegu wo ho saa for yesi mitia eduonu 20 minutes okay this are 20 minutes no na ensuo no egu wo ho saa 20 minutes se 20 minutes ne so a na fe yi entade na nipa ne hye no se ya kwala yi ni nyina fi no ho na pepa no ho na fa ntoma fa kata no ho nti ye no ye beka say ya stop burning no okay ehihye no ye stop se nipa no ehihye na ade ehihye no da so gu ne ho a ewo ne ho na wodi ni dream car na se wodi ne ko hospital ni nyina no na ehihye no ekoso eko deep nti bibia ye bibi ketwa bi no na abeye kese nti se nipa no se ye nkwan na hwiegu no ho fa hye nsu ase ensuo pipe ya ye use ya se woni pipe sachet water wo bia efie ensuo se wabu asi ho a fe no ho sa emiti aduo no 20 minutes na fe pepa ne ho nyina fe na fe de wachichire no ho na wo de na ko hospital a eben bia omo behwe no enti enu ye ensuo hye ana se enkwan ana se asana anase bibia insuo wo mu bia se koko se den se tea se angwa ni nyina wudi na obeyo no bi beka se insuo no no de vaseline faso oh ensuo de afia obia wo nsuo okay ensuo de ya to pipe mu se den kra u ka kire wo nyonko se o me pa ucho me pe ensuo kakra bia obema o ti ensuo de ensuo na fa gu ho memfa hwe nka nipa ko no ho sese ni ayete ni se obi o ha o se me de neti egu so ene me de akoko bi egu so ena mabo nkosu egu so sa nkosu ane ne sa ne ma ni nyina no fa ma nipa ko na wahyehyɛ no no ndi na onye kese no nya hoɔden de onipa ni hia so de begu ne ho eye nsuonyu no de begu ne ho saa 20 minutes owi a awobɛde no esansa awobɛde ne nti no nti yi ntade a no hyehyɛ no enyina fi no ho na fi wapepa no no ama na tade afoforo ana wo de ntoba kata no ho clinic bi e ben bia fa ko ho na omo nhwe no okay any we no o chance yan santos because e de aye nwie so chance e behwe bia gas nom ne sa nneoma no so se ba kwa e be fa so prevent enti eno ana ye de ma wo no nti wan te hwe kra na ye se nsuo hia na bibi gu obi ho a nsuo nwunu na fa gu no nya ice water pipe nsuo wa hwie gu ho na aboa what sound bi a obi a wahyehyɛ pain a okom na wote ne sa nti nya ye nhwe
ne mo ye ho ban endpoint homeopathic clinic Dada Roma me di afia amankwa tamakno